te kokoswo so atwepire okasa no ma totu ontoma sasese wotieo na Krobea am on fire kajagum na yetieo Arjima mai mobibia ha braso sa wiei so se wawro ya board no take 102.9 ya jibre na wie dia semufo dia soma ye no yakenkan atumi ede abamo ewen sem no doso na diedimu akotre ya batie bi ya beko kasoa na defiri oba ne se maame bia ne ba esanse ne dofo bia jadunti we na dwen so obeka na wuduro amna wuo aposifo wo mu akire no ye beto ansem ne so ewo edwumako enya ne siam mansini mu na ejabrane eni nsuo adiafra aka hu bi edan ba kon condemn na chi asem bebre pani bia ya wa bepa bonipadua mu adusua mu adi atudwa ya ne ye Nuguchi Memorial Institute wochem se emane nkwaye se COVID-19 ya ne agensem mo montin so na ye esukum won kwansuapon mu nkwa ne mum etimamfo nyina na setemamu nyina na aya so die kase eden so wachira bayo bi enwa adenta Senate flat osusu oye kronfo wono watwan ma ade hye kwa adwuma na wasi akiri biebie pono ne wo pe no na wasesa no de ko ezofo kakrai eni afrobia ye ka ho na wie ye gibre na ya kenkan nyina de tumati asombo wo mu a esu ase na wo mu ya bra na ye so metri ne afrobe dwabe ntumi kwati wo mo basa na ibodi afutiafo enunja wie ye mfa na se ebru enya to fama wodom perfect series ehoma no ena wofo wadawruma mekanfo dia ma senkoda no wo kenkan ne boa wodom papa yes naka wo mu de twerɛdua tintintin ena ase ase senkoda no kenkan ya emo mu adesua asem konkan ye yo English language basic 1 conjugation free sansana o apa wo da people kg1 kosi basic 6 History of Ghana wo me ya betwam ne abakosema do dia kan ya nchemu akura kenkan na onyo teten 7 no abeka say yes akura no abene no wo hikura afi RME ya Yesu kakra Muhammad kakra nan dia kakra ne kan ya nchemu basic 1 fo ene wo mo wo Jesus free ena wo mo kenkan ye computer ni skejuma nkosi be 6 creative arts no eno so basic 1 nkosi 6 no science maths ni nyata perfect dia do na ye preschool nkoda no wo wo na siri 1 kosi kg2 do numeracy language elitists over creative arts phonics computing coloring and writing mbese perfect dia come on the exam questions are raw and the boy chukwa abreba bi ti say mo ko terminal net ye metemo ni nyina perfect dia ne come on kumase ne nkwado mu no ye beko putuja the ben station no an kranso dia net asoman first stop for no me ya fana ba bi atunto booksu ubodru mu ana osaka bi na akora no asua na boa no number 0243 299 938 and 0540 755 465 kwajo brakro enterprise akofa dupadi apa wose brako heba be sha no ebo adwuma ukurase ni na dodo no abode sabrado yoyo chochocho kama pa bi o tunya na yusu pe na boawo sisim ya nyina eba beko me patro be si akajan kapon ama hoso wanya hode pa chirenche na na krodo general wa bi man padua no ebu nkwabo nya hode ma pa oba fitikro enhye da nkoyi evrako adrudu ada ave koku pressure wanhwe na do trust edu efficiency siatica den yo ya babema me patro nantemo no ebegina se TV pobrum edi amaw ubebi ni watu no ato na de kodu dwuma soronko edi a promise ba oyirepa premises wodwa baby a FM no wodwa wo mbo Posa Heba Sumbrum, Apidank Mrum, and Afi Misty Heba Mrum Santa, Sac Pharmacy, Wormsu Patase, Block House on one. Eye, oh, Crasini Nedro, no, Crasini Nedro. Bebeton Heba Drubia, Utaka from Crado, yes, we will do Supu Haban Sabakabi. Number 0244 470067 0244 470067. Eye nipa bia ni suade hunu se obenyina che ahodin mu wo benyina che ahodin mu so apomoden enya ade aye ton no store eye de wudi akoni padua no mu ene de wonom akomu enti ano ne na wie eye vitamol no ena ye kanfo de ama no ne we na koni padua no mu apomoden ho nsem ejina ye mfinhia aduonu ne akire wo masom yente won ho boni bia so ya mag drink odaba vitamin choco banana strawberry ni nyina bi wo ho na wo se enka tro se we no caffeine sem bia nim ta koda no mpanyini nom enwanu no ahodo na ahyemu ma calcium omega 3 6 and 9 protein nyina wo mu bi ye bi ko ni paduan meboa mo apomuden ho nsem de ejina ye pa enti store ho nom no fa bi gu ne ton fie ho fa bi gu ho ba bofra de do eboa e ma apomuden ho nsem
nneɛma nyinaa ɛkɔ nkan ɛyɛ vital mark no na radio university utech yɛ kanfo ɛde ama mo na wei lotofoɔ nyinaa ntie no wɔn hyɛ ne nso mo mpanimfoɔ na ɛkasa yi wɔkyerɛ sɛ ɛma mmienu yɛ a wokotwa 2 direct no ɛde nhyehyɛeɛ a wɔde abani 20 Ghana cedis saa nso na wotwa mma mmiɛnsa a 3 direct no 5 Ghana cedis and every one ekosi 90 ɛno nso 5 Ghana cedis July bosom ya yawura mu na dai ɛne ya na nsan hyehyɛ ɛfiri aseɛ enti wa wotie saa ɛnkabo yitie na hyɛ ne nso ukotwa sika no ma ne bro ne abobɔ so ya empanifo kyɛ sɛ woni sika bi a wode betua woka enti 2 direct ne 20 Ghana cedis 3 direct ne 5 Ghana cedis ɛna 1 kosi 90 ɛno enso 5 Ghana cedis one of us asene wiye brother je ye de no fanfan bebo mu atete ama wo asomfo no kwabra ne mienu kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabra boate ne midimi ne menua abrewaba kofichumasi ensem no enchiwuni Asem Beba Dabi asem na nyaba ebusofo nye ne ebo apakoyoye asem no anasie ena yesem twerofo wo mu atu ntosa abeto pronso semfo hwe nom sem esefata se kenkan ye mopam na ebusofo ye ko kaso ne nkwado ewutu senya is ene ne nkwado mafifi mantemu ena ye kro no na asemu abubo free dofsu won mo akachi ene wo mu kyerese abrante ba ko adanse ewura ya wanya mfrinhia donu na ne abrante na tie na ewura wono no ewa bakuma ya wotete kakrakra meritawia ene de efronache center fonua ebado no na meritawia asemu free dofsu ba wo mu kyerese wonne ne kanchima ne boyfriend wo mu de ayanchim woni dia no odin manam so makoda wo mu awo no ene yese kakra beka wo no ase ewura mu yasono wo mu anya ntokwa ne mu nua ne nsensan no na etemprentin kwanti akora no na ne nsusan so kese pa nka ya ba no so ene se ya ne boyfriend ya wode no etie wo mu awo akoda kuma ye friend se kobi mbele sana kobi ne din no etie ene nansen yeso mu de ayanchim mu pa wotiteshi ya wo mu bobra kra babu ni ase gere ba ko kanchima bi akobi anya no ene wo tunitam ede akobo gere ne tamu ene yese ko kaso hwa na bormo bonti wo bra ye meritawie wo kodwom wo kaso ti wona ho no hu so kobi ne kanchima wo mu na H street ene se hwe menkasa na dai ka pete ya boa ka bonsan fa menye tampiku ene do dimrika ene wo ko mo nche no sa wo kobi ene makumi hu ama wo madwa me hu nyina ma de me do ama de makoma ama ene wako fo ba foforo ene se wo dwa ne akoda no ene ye de se ye huna ma ne chese sa no am na kobi so kire ma mensen ti kire ma mensen ya kakra ya wo kan ye pe ene ne ya abaya Mary wo muri kum ejo muri kum no ene wo hye hwe me mama se me no bewo na akoye sa wo betete me awo ba mu na so pese otete me dia ene akora no abaye ntemo no hwe ewudo neni me de be mu akoda nanom na wono so atwanse do ene na my free akora bi enso ha me obi antweme breast chese my free bontu na me na me ba bi enti wo branko mboko so Felix Dankwa wono ni nipa wo to ye nkra na wo boya mane se basa do nani tua pa ya ohuru de Mary yese wo ye duro no wuduro na free bag mu dia kan akora no ano ti preko pe na obi ogina ho bone sa totwene preko pe ene na posifo wo hini wu wo mo kire no ti zabra me ka se do dosu department ya ye worker so divisional police command no wo mo akire Mary ye tawia ya wonya mfrinhia do no nan se akora do nko mpe no san se be ma wodo no pa nam no so ma akora ba wiase no be ma no akofa kanchima foforo the dabrinchi nya new cash the mo friends a new catch yanka won no gusu atwia ene se wo ba mu no nti se de kro no ti kobi de ono so aposifo akachi a wo bo ma hwemu atumi akoso ye to ansem ne so na sene yenim se ensuo beto ankamframa ne di nkan we de ensuo enija ediafra enam so ama dihye bi se breka se wom dabre mu aye wom den adwuma ko besiase eno ewo adwuma ko enya ne siam mansini no emu ewo mfimfin mantam no emu na manebo ne kiremu se ensuo ne to anegyan so na mu na adehye no echese wo majapade ahodo a aseye no ebrusi kampem ya sabre ya broba akokra de mfinhia duosia ne akire wada abonten woni hwe ntoma ba ko na aka ye ebonimu eno akoya reho sempa na ya mane boni ya bo agyan asemi si ye wadi akire woni adehye a wo mo ho akan
abonkomo yentie no 30 the moon and sister Bakuba me store there me friend me brow ocho na nifi hole show nti o kan sa no na me so me friend na na ja me rasi woni fi ha ti me du fi ha no na che say o jana no ayedin na me so o dan yetumi yebum ti be na pim dan mu na dan mu ebui ti ebui no na ye start there ye tu nsu no akọ inside yet still now jano che na no kwa na ekosoro nti the third time na me wrem no ojano the way si ba me so no man say an wrem bio na fe nipa na abaha mo na ye fa fi na chi na ye start there you do ne sa na elko first room no koi second room so koi third room so koi na fe le trako baby foforo na afi nsu ni oba na omode ba nsu oba na omode ba ya frɛ fire service fo na ya frɛ omo a ya frɛ ba ko ya frɛ kusi akra ne ya san frɛ bio no na afi don so omo ba nti omo ba na che de nyama no de bebre ahye me ho na me brade flame say me mo hwɛ na me fiare hye na me de me ka me bai nti mbodu han na me pese me brade mo na me ko iska bi de mo 400 million da me board na se ti me kuma kofa me wula ho ne janu me say ya na blai o wom preparo de bloch san wachi na wo so me mo wode me fa efi bi mu ade ti me wo fi woni ana kasa kodo na ma wo ye wo yol gisun no yo edem ni ana ma so godo nso mentum wonte ma me ba ha bi nti me ho bibia bi because me wo ho ma na bla bi di phone bi ba chem phone no be kire me no na me hwɛ me dem ma ya na nsu agwalam esu di ma su bi pa nti na nya asam katwa asam atuma nkasa standing fan too ceiling fan e bag de na fridge nya wo hobi e say dem nyama ma nkasa nyama wo de ye wo ho obi anyi me de we amete nyama wo me dem no nyama katwa ahye nyama ahye ankasa asam wo ha anyimbiri na me fi ha hyewe hyewe so ne dana jo so me dana fi ha ibui nti am me ikuta ma fam kuta na namo nti ma system na aya ayo ho nta ban mo bom kakra ai me ama shoyin mi fi so abubu mi ba bi amada nti nsi to bi ompo mi ba bi nda na le mi tete pal ma da achim nti mi sra ban mo bom kakra wo ma system wei eya de shebia wom ho aka ana yete womano asem no na no achi assembly member adwuma kombesia se bantoma bato ampasua so onumonyamfo Alfred Nkum wode nani kohwe ye no kire se ade no ani enyan na mom osra ban no fa tender ya dum jadwuma ku de dudwuma ompatam ho no enye ntimpanifo mo sa kwan ne so what say that ne pay me ready dem mo ko school say me tena moto da dem ho de wusiu bi medro krono finfin baby pa hu de na oreshew nti me adwene ye me de bia obi na ne tie bi mpo na ochi nti me mpo me etu moto de me je a school na me ko me bo hwe ade krono oreshew me ba ye no na mbo hu de me ba me ye de me ba na ba bo hwe de se obi na oreshew tie abaka che de hayi krom nti won hwe tie nti me ba kro me do na me hu de dom afi dom gu ha ma che de jano nti bi du ansan na me hu de san na ye obi ni fi na o ye den oreshew dem in fact ni na ye ho abo hen nti na o de quickly ye fe frɛ be mpanyimfo be ye anu anu ma ye nyimu ndo wo mra mbobua nti numu ho na ye frɛ fire service fo ye frɛ ho no bi ko si ba bi achi wo yaro so wanya information to wo so wo de woraba nti ye tra cha kra na ugudu aso no wo dum no hwɛ ngrofo no ha na obi ana nya abra ho de oroboa ma dwezi na akodo nti numu no won so bodu ha mo be ye won so afem zama agya nya me adu gya no kofom na mo be mre ye kan ye nyina ye di bo hwɛ no ndama a say no fat o hawadwen bebre nti meje de makwanye do ni atotwa ase Ghana fo mpanyimfo obi biara de omra no makwanye nua no mmoa na krokra mu na National Disaster Management Organization NADMO eno ya aturenche mu aboafo panimpa woda no adwuma ko enya ne sia mansini ni mu ya Richard Abinchi Donko wone ne kasamafo ne de wonani kroti wisa won hwete asantemo ekohwe ne asie ni nyina wa sha de hye ne bo so obeboa wonom na ne krakra mu no osanso echese ebre nsuo itoi ahweyi a wose woye eno nso wotu won hofo ya mientie NADMO director mo office wo anope na menye call from bisiase the asemesini but how I will see what your pictures I know the amount me bohwe nti mesim me ba me
me deputy mani na bay ampa asmesin o ya roho nti masha ebusun afo no kwan quickly no before akwa region na region da akwa national na mboy bia la ode na admu na onya ban ye kan bom ya de bon yetum ya da bon anade NGOs anade MP ona gba MP eya be 7 letters na mpempen ya no mboy ya bon no yetum ya da bon mentobi ma na misim mo kwale me ko me deputy me no kwale ampa so asaban aya roho na nkwafo so hia mboy nti me de me mpemfo so na be kan bia no be ja to yetum aboa ba atuanti ma ato me nuanu me my information na chede oya electrical fault yes damana what can cham information mo wani the electrical fault no sis na domi ha ntoma ma jano course repeat dam ga mo inde asem si dama o wa asem ato no in fact pressure wo intake ya na wan ko le kafa da hwe won kwa ti ben hia de benya doma obobo na wetum wedum jan anada asem esi no wetum wa bra na asikakra nti moto bi afo de asem si dama o wa asem ato no oya yo but it's in that my brother odin kan kasa no na tell say you be so mu anke general orurom okona kwahwe no kwa in fact konya asem papa enya yetie ye ya panyina wono na da nadmu adwumakuo na no adwumakuo enya ne sia mansiri no mu Richard Abinchi Donko ana chene nkan na we eya rohosam o asie ewo adwumako besiase emu nsenkaya hodro ana edi asomu So for young one seven so that young crow COVID-19 ya dear ya business and you could move free a fimpino edu enkrono no ya bia say between tea ho ne betu dwa ye kire se ene ekata no ne ade do de ye nyai na do akwakufu arobreso se ekọ bank no na ade kura no a bibia ye ohye bia wo mu no sanse ade no ye ja no kwan kura na ya na nwie na foforo asabu no ekomu ye wo kire se akataban bra se chanesi fom egu ninja na sa ba ye no so amaka na nyina frase a da University of Ghana Legon wo hwe apon mu na COVID-19 panimfo a wo hwe apom din sam so dia betudwa wo kire mu se amema no homre so a ya wo bohuru se enkoda no na se hwafo bi so atumi anya bi ewo na sanse mi bambo ne se den hye panimfo mu de sa no ma bro nyina guakwam na no nkomo yi ye tetemu na kopem ana panipa boro na ukọ eye no coach memorial eye institute boye biology for panipa boro no hweso professor Kofi Boni owura Kofi Boni de kokobo de ma amansan nyinata eno che ma enye da so se o ligonfo nko na nya COVID-19 no aba no de ehonko na obete wo pentenkwa na wo ka kire mu se COVID-19 ye ade bia eno no wo tre wo tre pa ye nya gudi kuram eno nti se ye kro ya ye bai ebro no wedu se wo se hye no mo bi nso titu pa ni bre wo mu ye yesu tobire mu pa se papun wa wro tipa ye kakra no nya de na wo befuru sa se wo hu dodoro wo se wo de hitin wo se sa no ma ko so kodu obekye wo no enyina mu fa kese do an befiri COVID-19 eja wo be hia se mu ebekọ monten so obi gira wo nchen no de tin wo de fin sa no ma no kokọ so piapiampia no hena e wo so hunu ni yi na hunu sa wo se wo twe ho na enka ne bambo hyehyɛ de ye de gu apron so vrenuka bucket ebsafo sa no ma huru nyinada protocols no emien kwati hwehwehwe yamode se bedi so se ne yadwo no mre bia bese ne kro da tumi aboa yen enye sa asha se fi legon yehu se legon fo nko na enya se wanhwe akato anite na COVID-19 wo yaboboa no enti ye mu a ye kro ya ye bai kodwa kese mu yenwumadi ye die yen gatherings ye hia mu dia wura ekokoso no emien kwati protocols awro no bai kura no akodudo mu anu atwe ho kakra enye se bia hwenum na bonwo ne mu mbambo na wo padia ma ho na COVID-19 no miam wo kumase miam wo tepa anase miam wo Asante mu ababia miam wo bia bonoma mu ye nyina da obia mfra se mfa bambo no emfanye na de hia de na won fa mu ko tojo mu paji bia be ko bia no COVID-19 ade a wo se wusuru no fa hye wa adwuru mu se aba na esanso ebe ye na dwuma se ne wo ye no a nti wo se kokwa wo de bo no so won pese ka ya de betre trinti eno de kokoboi ade aba tie nyina ye mfra se COVID-19 no asa ba bio mu asa dan ho abu akataban ba no de wo baba pa tie nguso na ye mo ho ban se de jatabati ha wo bua ne hwene ne nanu nyina no sa pepepe na akomontin so adawroma wo bua ne nyina na nyame yadom a wo anya bi ye to ansem no so ye kwa atwoma nwa bi agya South Kropon mu
na June bosom etwa mu enra da ya ne da na to so du baako ana betwe ebeto odwa se enkwanhia bi asia enkwanhia no eni enyan pa we ya panyini bi a wanya mfinhia aduonum Richard Botwe ana yefre no na se ne nyina enim ne tia mra e wo manga na yimu se obenom nsa na oda kotena sti achi na panyin amanebon kiremu se June bosom da na to so du baako aya kan wote ne kamu wofrebu akwa ya wode nani akire mu ewo bibiani ne bra oduru emem esanse wagumu kakranti wo hu ya ne se wafri ni kwam ene school bus baako Mem Life Gate International School wode ne ka na kobom animu ne animu sabre shankani na wotwi school bus chechire ni baako ena disuafo enipa edunson ana na wo school bus ni mu na esanse akonhye si ye na eni enyanti ebra ye do omuko PM afari community hospital ana beto odwa se school bus driver wanya mfinhia aduonum 55 years pani wato nananom ewon se do eno achi adisuafo mienu ba akonya mfinhia nwotwe ena mfinhia du wonom so ato nananom ewon se do ano ekoya reho sempa eno nam so ma posifo fro hwehwemu ahodo ase be kyese papa yi wodensa aka nano ena nam so ma nkwanhia isi ya panyin si da bi da mentwa bi eka hu bi momde ne kopie mu ayaresa bia kohwe ni mogam na no na hwehwemu beda di se ensa wo panyini ni mogam no enya nsa ketwa eho ena owura Richard Botwe finhia duonum wo betre sensa ne de watwa na mom enra najo ena wotwa na chese June 10th no 10th June no ena onom ye na ade ache 11th na oda betani sti achi enti enya nsa wanom na no panemu menra de ana eye ni mu adwuma saa no enu na ka hu biem a posi for the asemi kopie mu court in Carrier Circuit Court posi kwaduboni kwaku from pon wo de asemo aba wo ba mane nyina de kire court ebra Robert Ado temuafo te adwamuo ena wo chese da bi etia amaga na mra se wo de nsa beka wano na da court na sti achi hwede nam so akofa aba ya se bradisuafo mienu atone nanom onse do a ohyankani school bus driver wono so afri mu oti wahye se won fa panyini koto da bampu na chi na July boso ya wura mu ne da ye ne de to so edu baako won san fa no mapia temu odwa no anim na asani no ento aso so for papa ya wabrui ensam yenyina so dan fa kasebo nyina tan fansi asomfo no asonaba ohene kwabena boaten na wiebe ne menua abrewaba Kofi Chumesi Kofi enkaebo no yo na me bo birthday ba ko wi anam dia ma me enkaebo no na afi fa birthday me to aso me fan wo mu adwuma ko bi a wo mo di pa kire se wo peshankani wonim se wotwa bi a enkofre se ne obi akodi awuo no wo se wo peshankani adwuma no ewudi na emom betumi afra be pa adwuma yi bi a se wo ye obi a wote ba bi te se breman kronom tafo anase makru ene ofra ne sa wonse aka adwuma na katua ne so kire se eye pa 0244 982793 0244982793 ofra adwuma no onsa beka sanity ebjofo mamifa birthday embum wei Chema Hamida na ene wodi na woda mapa Chema Hamida na edi birthday ene the dray way free skido mensha prisons skido ena wode ebaye Chema Hamida wono ena wodi na woda ene the dray asiegu we can keke anko so share yi so ebson for your so Krobea (807907) Magie Drone di pa Pavi Plasmox
ɛna Hyper Plus nyinaa apemfo abato mo manufo ɛne kwada wo ni mfie du mienu nka ho pharmacies ne Herbal Shop FDA agye edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se wotumi kinkai kama. Wakabrofo. Wow. Na nkuntebu okra die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GIG perfect series. Atumono die. Jai. No die nimdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owa crèche. Nursery. Any KG. Books bia bi. Ene owa science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine so. Owa nina bi. English nom. Ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB. Na GS. Ane naka. Enso am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and nasa we die. So ko bi kura betumi akotu